Those baby a would I see a winning shillings. Mammy, the Tremen summer and a hot baby. Now, Miss Mayo, ye, and Mamma say, make a quiet amount. That was you. You now to be in our offer. Then, Tiasi. Lydia, maybe how. Send me baby already this year. Already is all your back. Now the second corner is Shakino. Yes, I have a pair. I didn't see who Shall the fair. Tia lose some jail. Matinana. Yeah. You, Matter. Let's go. And in an among count. You. That's it. I say, Tua. And you're not over Kunkunya them. And you be our what say. You may be son being a bee. And I have a catcher me on China. The catcher need you. As an hour of Kunkunya them. As I say, Missible between na Yaba. Jaka Munya would Na a Jana Mutu, a Franco Mudin, one for hope. For hope. Mochila, Mummy, no one, I say. Yes, you know more pony up to a Jana. Mamma, Mr. Montas, the next Bomi. You know, Yanchakra, Montreal, but it's Quaba. Just come back right now. Nana say a cassa or mutipa. Sure. Say, none when you were your home. Ah, then Sana, you go no castle moment. A mamma, ye pen. Ready and in another way. A buoy so. A buoy so. And I'm not to me, no. Oh, Miss Lou, Pamucho, a dear no pen. Move to me, my Nakakra. I never bore Boadian and Mamma. And we did Nakakra. We did Nakakra. No, dear mammy. You never reach out. A walk a crown, memorable. Said ye can be a brunian and take an amboa. It won't show me, see a cook of frozen walk of fabric. I come on in Nakakra. Indeed, you man, sir. And you know what Nanny cannot say. You won't pepper being to knit him. They were saying that after we done, we should spend some days with them. Thank you. We have to go. I'll see you in sir. TV, the baby, I'll say about. I say, I know ye. So only make us preparing to honor any age. See my camera from what? Why are you? Hey, I was a cocoa. And I'm a camera of. And no Safama. And no therefore. Hey, now I'm in here. Hey. You know, they over some neighbors. Safama jai. And it is a master about Cremu Biamu. Nipania. And Mamma for Frassia about Cremu Biam. And Tianity Sampers. Pure Cremu. I'll move him. Maybe I will be a minimum. I'm not a barman. Share. Maybe I'll soon him, dear Minman and Sam, so the animals waffle. Bronifita, come. They don't buy. No buy you, no more. Minia. Minia said, don't do money. No more crying fee. Bronifita, come. No, what would you want? Yes, me go be. Maybe I'm a tea and I'm to me babua money and need some back rain. And I think I can babua money. Oh, so good to us a woman and go by a woman and Uncle Wesley. They say, oh, Moko was winning me on Mokoy. Nothing, my back actually. They say, I'm going. Oh, I work on to enforce me so many. For soon I'll call you about money. I mean, I was a man, yes, sir. Nanka was so called now put you once another bomber money in the Mahunia May. There's a over from him inquiry. They say, Mimi quite a number catcher one can yet. So one can say, who be. Intiminia, yammy uncle. No cocoa tea be, and it is some naba. A big cranny emerald for cranny and yabi, near who baby a tea. What's it? Okay, young boy, so they all can't say be a near yabi.
nya ne sa de anka Ya bere mo me nya ne nia. sa kra anka me nkɔ ye nkɔ Ya ya si abu etokum ache o. ya ne akwa konya ya sɛ so amfa mama ya no nkɔ Ya si abu etokum ache papa. Papa. Ewa uyonko nana jasi. Wakacha mi so wa achede bi ma mi nti membe fi na membe di achede no. Me okonyi na mani agye ne nsem me kwa akɔgye achede. Okoya wa se achede ne ye nipa. Nipa. Se Ni de nipa che. me se papa ye de nipa che de ye de nipa che. Jasi. I'm say nana jasi na nipa die isi de na de nipa che me. Ombeka amaya se opeso ye me ho ade na ni chi me ho o chire ma na papa sa na ye no papa Me bo ana wo kan sen papa waka na me se na obi a na me ni owura wo hodi esi den na ni nua amaya o meti ase enye sise mun penifo ya na musi masiwa ma owura esi da na amaya otimi kasi na nije me esa se moja fra me bisaw anya bia wo no owura munya empa ho mudi agro wo mpam ko wampa ono dai papa so ne mado ne menda krana tie ni nua die papa se moja fra asma me busa no yima no owura ono wadada papa mpo so ne mada krana da bi yempo ni free ho sinipi ani da bi ono wadada ono menda ono wa anada da bi enie tie mame nso enti amamre se ameyaw so obeware wa hwinsi ho kwan apu ameyaw papa apu adum apu owura na oye nanaba ameyaw eye nana wo faase oye daache hene otimidi adwanu mani yeye adum papa adepa be a month ntwene papa na do we fu ho na se na we fu ho sese yesi wasiwa ma owura onye ho ade wonware o woni wa nimpa ho empama gro bi ada ohun ho da se yeye na owura ene wo da ye de a ene nka eye mojafra ene de nkenye oni wana oni menda se wo hu me ho ono na oyede hu wo hu me ho a ohu me ho kan kure wo mkire me papa daddy oni menda se be mane obehia ohu oni wona ada enkire se ye fene say nana wo faase so be warewa ensi kwan papa sinya na wo so wo hu me ho de a moja fam hu no kire say woni wada na no na me sha tare na me so won fa de ntumi kom to hu me ho na ne wo se me hu fi mo bra o mo fra bre ma mi se ne ka me so ma ware kamanye mo ya ka so obi hu anya ne se bi se woni nada edi agro wo mpam eni bi nsi di an yeto adwin ense ya mamre ameya otimi ware wo papa me ya ode me ni nji no ho me ho nya me fempo ti ameya ya da chehene ena wodo enyini sisi ya wani nyene ho no se ama ye di amamre ni amani egu akwan eye bibia na ne kotena obedo no papa adon papa no wo ye nche ya de na dream bi se be bo tinem papa owura se wonya ukunu no me de me kunu no na woni wiase me twen no branch bia mi wo ana makoto kaka dam nyatie papa obi a wagu betwen no na wu akosia no asamado papa don wasem ne ye kana sa no enipa no nti ase me da so don na hwe awufo wa tiasefo mu yi da so don ame kan tro ame ya oye da tin se odefo to pe oni bi di akonwa
No fana kunye. Oh, therefore to now e be da fa won fana de. Adom. Papa. Ewiase ana ho saa o. Nananom wɔ nneɛma pa ma nipa. Na ɛba na woyi akwansidie wɔ ho a na wobogu a ɛnyɔnko ana wo wiase. Nyɔnko ana na wopɛ mmoa wɔ nananom hɔ. Ya wadwene ye. Wo se betaatiri. Baby owura wo bia wo ho a ne wura bɛ ho. Wawu. Ne wura bɛ ho wo baby obi obetete wa sama do papa. Ɛno nti. Obeto de wo de ma no ma memra kaka na menjo. Adom wadwene ho awie. Wo se wo ka kyerɛ me ameti ayɛ me dom. Mani agye. Papa wani agye. Papa. Papa ya se onye owura sere ko. Woni ani pa wawu bi ko ho ne hene bi. Ni owura sere kwa. Adom nipa wawu a wonte ase no ye dwene ne ho. Papa na sanche ye na ese wiase na ye wono. Chese ya na eno ano. Ti na ese saman wasan afiri mam. Wasan afiri mam. Oni ho a de wo bibia anse yo wo ni ho bio. Nei. Ora. Wasan afiri mam to aye saman. Ame ya de obewa no. Adoi. Papa sinenko. Pasha dem ho yede. Repromise. Yanko. Wasigo. Na dai. Yanko. Yakwai. Yanko emusahwe. Je oni na yehwe no abakrum ha se. Bruni na bakrum ha. Hoba nti yanko. Ah obe dai. Na hu broni no okrum ha se. Yanko. Ede na hu se ono a. Nananom anim nie. Ma pa me ni janhye so aba oba oda efe ho. Nanso oba ahwetwe ase me toto na no. Me gidi se sa broni ni yehwe. Jumadi a obedi wo na no abia na obedi wo ase. Ayo no a yanko. Ayo no. Mmiango. Suhara beti chomre. Meha. Akua Okuo. Ontra be na me wapa. Me ba me dimochi. Na plaku ebo. Ndi me bo na me kro. Ura. Oyo body. Right. When did you catch it? I got towards the surgery. I'm 70. Ola, none of the papa the children. One that's a papa. Ola, Bewu. And after that, Wami Kola. It's so bad. What to do, Ola? Na dioko boko si opa yo ora. Ni nana no muni. Diplo ni vitaya chi. Nana no. Mira. Bebo. Anyone to na beba. Oh. E kone sama deja. Mira. Ajua. Empanye se achia. Nemui. Esle abegui na. Ya do davi kwani kuso. Beba. Roni baby hako. Ya de na we ya de. Ajua. Empo akukudura
owura nyaaye se obeka akofo yi ho mama ko pere mu nkwa akopere sisi dwade abai ewura me no enso wo na wo suku na sui asenya wo pam owura fi ye ho no wo ka na chire no oni ani kwa mpole je uni je dawono kwa kwa de dawono ko ne dawono babo plebe ko ne ko ni baby yako ni baby yako jo wate owura Nanano babo oh achabe wate owura Nanano mwani msemo nanano mwani msemo Prako where Manu ebutu ma mewie na wo be ha mesan afeni be fresh ya mi wia dia be wi no wo be de Prako se onya senhia ka wo gidi se mi awia ketekete wi ka me fa awia se me ba be ha wadwene wo de wi fa saka Prako ani biri se ma ba mamu bumu butu ma mewi afi akakra bi na me be shasi owura mo be brasisia owura Mede. Hey, Prako! I did some crap. I don't want you to be in each other. What is about? Prako, you are going to meet me. To Ramu baby, you say, Sia. Will you go? Oh, yeah! Hey! Mansa. Me do mansa. Hey. Open them. Me do mansa. Ono fin wate. Ono fun na de kasa ansem fun no. Pepa wate. Dia be say be frame sa de. Wo de say di ni kwa be frame. Hey, chasa mo aya na ye de a. Se di pansi na ni mu mama no ne mo nsresere. Na se nhunu ni frɛ ni masɛm bia na weka ka kyɛ dipa o. Dia be say o frɛ so ɔdɔ no me. Oh, mansa. Ufufu pe wa na otu fie onom na wudi no. Ɛso na me ne me. O se na apro na egu orum no. Wo de be frame say o ɔdɔ no. Me man ko masam say anu man say na tubom. O say o se me. Ha? Atenga odi di matam. Sesɛn. Wo odi di matam. Kyɛ sɛ me meto abom. Atenga. Ene me de akyɛw, wate. Me de akyɛw. Mansa go na me ndo wate. Na no nya wadom. Na wo to me, wo de me sunsum kura mpankyia no, me sunsum kura mpankyia no ate. Wa boda papa sa de. Go ho na me ndo wate. He. Wo ma me nkɔ. Odo nti, go ho na me ndo wate me tira wa. Wo ne so biru kakra, uti apem fam wo ho. E ma me ka sɛ ntia wo yɛ panyini. Obi chama kɔ ne ba bi a, wɔse me no wo bibiye, me no wo. Ɛsɛ me no wo bibiye, ɛsɛ me no wo bibiye, makuma me no wo bibiye. Me so na manhu a mentimi ntena, mentimi yɛ hwema ne yeye. Mansa me srɛw. Nkuma yɛ tententen kura etimi kwa no wu ni ba na firi so. Srɛw ma me mbu na me yi me man. Una nka sɛ mafa ne sɛ wo yɛ yalefo. Adwene na ɛdɔ tiri nyɛ adwuma. Mafa ne sɛ wo busue wo konsam. Bofo afu me ho ano pɛ ya me na ma no ma. Wo so do de ɛbɛ toto so no. Wadanfo. Diasa. Hey, mumbo de on. Why wo futa and infection e kete pa re wo no. Ade. Hey, me na ono me kasa sa no.
na make ka tire wo no eh ana ko ma nkwala mumbu ade sa papa ni a udi wa kudire na udi ko no ma we yati ayema wo ha man sanam krom ya no aya wonam na se yewe a afuro we yarwe man san afuro we yarwe man san boy ko ni en komo ko ni en komo we have bibi yote we have bibi yote asemu ye fa hu be ha ma asemu ye fa mu hu be ko iti waka ho untini ko ni en komo na komo amudi na ya tiye ko ni en komo Hey! Hadi! Hey! Jessica! Hadi! Hey! Hey! Sasa na meko form aba me cham no me di ko bana. Wa beto sha mo sasa. Oba hima. Didi kan fa che. Sao broni. Aba ye kurom. Abefa ye kuro ti. E di adwane. Anunti ana ma bi pie kuro iso. Erehwe na che yie. Na de wom nyina ne se eye ya seseja e gbokuro ne ho ban. Oba hima me ne wo kasa yi. Ya hene e da fom. Asi enya seseja na nkwa. Obeto na nanu. Na pebroni ya che yie. So wa mfaya seseja amaya. BBC will hang us and papa. What is he saying? They have reported us to them that we have stolen their stool. But we paid for it. That for what they are telling them, their king is even sick because of the stool. It can't be because of a stool. That's a thing of our land. It's We possible. bought the stool. Tell them we bought the stool. Also, this guy. And we have a lot of money and we'd like to buy things too. Gold, gold. Hey! Hey! What are you? Hey! Hey! What is We'll give the school back. Nobody, no one else should die. We'll give the school back. We'll give it back. Soleni uncle. Yeah. Sorry, what? Sorry. They want us to go and show them. No, we'll go. Na mo kwa no mo na mo di aja wonai. Ah? Mo sie. Mo me sie sai. Mo ayo meta mo to kwa ngwa. Hey. So bri konfo be ma. Pia o na To mu ma ba. na yire me jeso. Na me ba ya wada uruma. Yenya wanya ade, yenya wa me. No correct. Na. Kasa. Asam chire me so kura na wana meka woni meka samafo. No kwasem. Woni me chechire mufo. No Na kwasem. woni manu yifo. No kwasem. Na. Eye wunia. Ise ni wuni yie. Nene da wa. Se dae na ya na wo so. Se nam kasaw. Na nan ko moni nyina ya jama ya mhihie. Ade nsem. Nam si me ba bo ma. Ade wo mun da wa ade ho ye. Na. Eya no wa sam kwa na wo keka. Na owu asem no nsem bi sense ben sa na o kan wo. Na no kwa de di twom. Na no mu ntwa mi o. Ye na fokuo. Ye kwa kuo. Mu ntwa me bobo me ho ye me dim pie.
Na me sɔre tena se na mehwɛ no. Ye mawie o mebɔ pa me ho. Mawie montwɛ me. Ei! Na mebɔ. Mebɔ no sɛ epe no obu ahome. Ɔso wura wo. We di enye. So hu wura na ɔne ne kasa. We di enye. O ye wura na ɔne di nkra. E sha ase da be. Na wo twi mi. Na na yere. Na minim sɛ daye. Na minim sɛ ɔbɔ adagye wɔ daye mu. Dabi. Twa na etwa so. Na mse daye bi ni wo so kyerɛ na mu amane e. Na na yere. Mamu me ntena se manfofo na ne kwaye. Na sabi buru sabi anya do mpanyimfo sentifo ni hɔ a apegyafo. Sabi enu nti na nananom de me bera eba akuro mu. De ahinta kokoam. Oda na di kyerɛ me. Te mo ntena se e ma asɛm no nye kɛse ansa na moduru sabi ahemfie ha. Bisere we buru sere wanya do e ma binsi biem. Na mmom mehunu de me ya fa ho. Na wada wo mabio. Na me fesa akɔnyi so bisa. Se wona akɔ akɔyɛ no. Omumba yi mu ti sɛn. Na ka akɔfo ya omo. Nokre. Eno na me wonkunya dem. Me ne nananom kasae. Eniema wo mu bie so kyerɛ me nyinaa kyerɛ sɛ enche. Ebeti wo mu nka.